I don't want for. This is a kind of coffee. I don't. Yes. Oh, and I do meet me one corner. Ain't me back here, and we are bro video better say. As my Kwaku Manu kind is what Nasi Dia. Obeka say, hey, man can you cry? Yay! Man can you cry? What I say? Obeka say one can ye, and I am a crack. I say one can ye present at this moment. Kwaku Manu Ababontina aberrant public apology. Obeka Kumasi for an actual. Any Ghana for actuals as more kind of. One say one kasaye, one can ye, Nina after say enra. Bemaba, Okatakyie Afrifa Bigscout Media, fire no enwa ebona abi etre go kona part na chop akwa me hu ni. Ara say, go kuma na chop no dia ba no, ase wo pa chew, ase wo twitwi obi, ase wo do obi hu fel, ase wo throw shot, ase wo shege man for me hu ni. E bia wo video na, obetima te a chop na say. Ara say no tire mu ye dia ma me. E wo kuma ye, e didn't maintain to the end of this particular video. I hype Penyah Media. Let's run anything. Over like keep video no other room. Over subscribe button, never click the notification icon for latest updates. Now better the why join the mama. Comment section so password. No she don't work for so any be ashe. It for the past 3 days the Kwaku Manu has been in a trend. Has been a limelight. Ni nya ya so be can say mama enhemra say you be cassette president and not any other obi a owo animonyam wo dini wo fame wo sika o ma wi mu a mama enhemra e betia because me kasa kire badwemba. Me say Papa John Dramani Mahama say me confirm me bi mra say akora bi ana panyi bi etimi di phone si ne ho so etwa te say de me twɛn na okasa wo tumi mu ya Papa John Dramani Mahama ye president na wadi na tem sebi na wotimi kasa wa ye kwasia wa ye timi fo no obehwe mu kura so na nipa kro no sebi o do ono ane gina ho no wodi atamba ko a 1 year ama asma na Kwaku Manu e kana de enkaye no krapa ba Bigscout Media I heard no say there because Kwaku yanyankura na ogana yanyankura yenu za de wo kase bia me kase kire badwemba Kwaku Manu bia no kase bia me kase kire badwemba odo kase kire kwase afoda de bia Kwaku Manu kase kire badwemba nyanse ni beti nase wo ye kwase a won tinase Kwaku Manu jire se wo ye kwase a won tinase mas de bia no nyanse afoda tinase mas para se this come me heard no say there Kwaku Manu asma ka de ke no krapa but adentina abanda dane was for 8 years na Ghana you say ho ne timi deep president atemma ne kan wakoma di otumfo atemma ne kan wakoma that time no Kwaku wa mekasa Kwaku wa mekasa that time no nyina Kwaku where were you Kwaku wa mekasa but eneya is a Jonas ene yondon e fire Mahama kakra bi no para say account wakoma ama obeka with it Bigscout Media ni Kwaku member class here ama Kwaku member kwasa baba ntro ke bi Bigscout Media ohima David ebe fire no masa unye nyansa ni isi no bia o wo ba be kire hwan nyansa na who made you who you are enya Ghana for enya for mo browa for ya tuto bibi di for ya na ye oni wa ye nne wo wenya no baba be kasa ama ko social media control TikTokers no so no ya bi omo etiti Kwaku Manu epan samono enwa ana Okatakyie Afrifa Bigscout for the records oba life no ba ye no ene Kwaku Manu issue or address say ye epopo na adwe pa ke capture Kwaku Manu say o hypocrite wonya nya atwom no plus onya nya atwom no na nya atwom de emfaso bia ni so na eno no ana Kwaku Manu hedi no so de ba ke asom kan ye de asman kan ni 80 mame eme pacho na bisa Kwaku Manu abe pacho na chopa no me I don't see it as an apology ye video no Siga. I ask why bosan. Why so be ade? I don't want for. This is a kind of coffee. I don't. Yes. Oh, and I do meet me one corner. I don't know so be video be a way do open so okay. Coffee and the camera say say they are police
you were say open the Kokuti. Officer says, yes, I can come too. I know you, Ofi. Because you were Mahama and Shamra. Now, so make your water to Miss Amanda home. Aggressive man. Shamra. Ghana Parliament President Shamra says, oh, we are, but that's the airline to the day. The woman might be desperate. And dead. And we do up in Swatch and we say, Kofi. Then Kai says, the baby tumor will be sorry to second the tell her money and idea a ye boy back me. Jonas. Again, that's him up to me fighting. What you think? Yes. I will do up in Swatch and look at me to claim Satan with it. You will have to attempt. Send no crazy whatever. And look also said in attempt. But I know because as we see we are, I won't. I we. UK. US by US. Obi di obi atma me kwa ni ko mi na ka ye ni ke. Kofi me nwe me. Oh, na mse da bi. Asisi ya nkwa na ya ba ni bi pefo ni we de. A form too much. So much of me. Yeah, I'm not going to Chimway, right? Was an American to be that. Well, about Okromotin wow, yeah. Into a cherry. Afrifa. And I Okatakyie Afrifa Bigscout Media. I made my idea to me any interview. I bought my because I was almost trying to say that you come over in about what did my time could deserve? What you come me tape also looking. Oh, what you from me? But I feel your friend. No, so I have a video. You remember me? No. See, I want to say, I'm a parliament. I say, you did. Then for you, can't come so die. But you can't come so many. Oh, money. I see a dear to money. I don't go to the office, movie, and to be at the Maybe I'll be for internet, social media, before YouTube, mini, Facebook, mini, TikTok, mini, Instagram, it's everywhere you go. And we continue to come to say, oh, my God, getting back, coming, yeah, oh, if you make a Korean kind of super, and yes, I'm to talk. Maybe I'll be for as you know, I can't say my hand. Nipa, I be a bed for. And how can I use it? Okay. I say, come Ghana and go to on Tiasi now. What is that? I don't say, I can be walking in teaching and say they are saying good things in the walk. But they are saying, they miss services here. A band family be a bit me be part of the as a radio was a fatas would yet. And I used to cancel the Okatakyie Afrifa and say, I'm running in Kenya. But I managed to make a change to see I'm my name. You do December. I be a guy that about Nanka, you be about wow, so you people so you this roof and I need some Abba. Benday. I said, I could be
ɛna mekɔ ne mekɔsɛ ne sukɔ yi ɔbɛɛdɛ trɛne deɛ wɔ trɛne ayɛ adeɛ ana bi sɛ yɛtufu ɛnyɛ easy afei ɔmo sɛ ayɛ ɔpemsoɔ ɛsi a wompɛ sɛ ɔmɛyɛ nte sɛ asɛ ɔpemsoɔ kofi wonim sɛ deɛ ne ɔpemsoɔ me nana yes yɛwura ɛyɛ asantema de hyɛ me yɛn na ase yɛde si dan ade watamasa nyɛhwɛ bɛrima nsu trɛne na atrɛne kakra trɛne kakra ɛnyɛ hwee woyɛ Ghanani woyɛ Ghanani Kofi, menya Ghanani bi ma ɔde ɔmo ka sɛ menya Ghanani bi Ghanani si Ghanafoɔ se asɛm biara bɛba bɛkyerɛ Kofi, ɛyɛ saa pɛndɛn ti Ghanafoɔ mfa wo saa na deɛ ɔmo wɔ ne me ɛnoa no ɛna nyɛ sɛ bukɔ sɛ mesa adwene mentiti nipa but yɛkyerɛkyerɛ ɔmo sɛ dɛ mɛti wase nyɛhwɛ gyae trɛne deɛ ɛyɛ deɛ a wotrɛne kakra ɛto bɛtwa na ɔbɛgye wo so na deɛ mɛdwa wo koraa ne sɛ wowie na wokɔ social media sɛ wohu biem na wobɛkɔ so wɔso deɛ because ɛm sɛ tuo nya ntwa ɔmo ma toro so twɛ sisia aresu no a woso no w'ani gye mu a Kofi, ntaafo obi tumi tutu sika sɛ ɔma yɛ ntwɛntwɛ obi kɔ blog a ɔsɛ ɔma yɛ ntwɛntwɛ wotie kɔmɔ but more na ɔbɔ ka no sɛ ɔnyɛ kɔkɔ sɛ ɔnyɛ ɔnte asɛm na wokae no asɛm na ɔka yɛ ɔnte ase okay atwɛn de ɔmo nkɔ so ɔma yɛ ntwɛntwɛ na sɛbi abadwoma afɔafo atwɛn sɛ adeɛ kɔkɔ kan kan no kan bɔne ɛmmɔ deɛ kɔkɔ kan ɔkan bɔne a mate wase deɛ ɔka no so mate wase paa sɛdeɛ ɔka bɔne a wanka sɛ bi ka sɛ yɛmfa ne die ɛmfa ma wɔn a ne die sɛ wo ka wode nka nka na deɛ ɛwɔ wɔ mu yɛ wɔn a wɔyɛ nimdefoɔ wɔn sɛ ɔsɛ yɛwɔ nkɔfo bɔ mu akɔfi sɛ me na mefɔ mu hɔ so mefɔ mu no sɛ na meda so ho sɛ a saa de ka so nso yi sɛbi wɔyɛ sasanteni a anaa wɔyɛ fafani a na wɔyɛ polisini a wɔyɛ bagoma ni sɛ ɔno pie wɔte asase yes mo sɛ yɛwɔ kasabobo kasapɔn ne ade yɛkɔko ka wɔ sie ne ti ɛyɛ tiasase po ansa ɛna yɛwɔ de ɔno de sɛ internet aseɛ ne ɔma bɛtɔ ɛna ɛna sɛ ɔbi di wopa sɛ atade asɛm no akadeɛ ɔba bɛbɔ sɛ na yɛ ne kɛ ɛbɛ bɛtɔ mate wase obi ba bɛbɔ sɛ na yɛ ne kɛ obi ba bɛbɔ sɛ na yɛ ne kɛ na wɔn a wɔtumi hu sɛ ɛyɛ black na wɔn nso so no ɛnante aseɛ because of sɛ yɛde politics abɛbata ɛno na ma ne yɛ wɔ gya no kafra politics so deɛ ɛretwa mu ta ne wiase ayɛ dɛ when politics start of heaven come down the floor awareɛ kora politics wɔ ɔba to dom a te sɛ deɛ ahoɔden ɛtiɛ si ne so ɛno sɛ ɔmotim sɛ ɔmbɛyɛ me obi ɛno sɛ ɔmbɛyɛ me ɛne mentimi nkyerɛ ɔno nso ɔmode bɛyɛ politics sɛ me sɛ ɔba to dom a ɛte sɛ deɛ ahoɔden ayɛ dɛ sɛ nkɔmmɔ nyɛ Ghanafoɔ bi da kafra yɛtwitwa na wobɛtwitwa so na ɛtitiri bi afrɛ kɔkɔ ɛne sɛ kɔkɔ da mu me respect na ɛnyɛ asɛm na yɛ attack nobody is attacking the
Sabi, one Odiata, Omo, you say not still now, Omo, the man Tias, the cell, make how much yourself, and it did. See, I don't get me. Don't go to him. Ma, be a fan, be a lady. No one yet. Nanka mizoko di banku na wenyeji. What I say? You name se wo pa chewo, se wo shedu obi o, se wo yede yo ebusia. What ya say? Chira onye mama e wo comment, say does hu a chopa. Penyah Media.